ye akola kora na oka asam ne ya utumi ajitu ana se oya kola nti utumi mra wo ho asem sakola what kora na utumi mra wo ho asem na sakola kora no kora wo frɛ na wo utumi ma wo nkyɛn ɛna yesi ahemfo ne nso a utumi de toto wiase die yi ho kora so obi yakola na yesi no wo he a ɛno nti ne yɛtumi de kora kɔhyɛ de bɛyɛ na awɔtwe na ya ɔma tranchie agu so na yɛtumi pia akola na wohu no te sɛ wo ne bɔ bɔɔlo wohu ne sa time bia na yɛsi yɛhyɛ ɛno ho nso ɛna afei nso yɛwɔ kristo mu ne yɛka sɛ wei wɔyɛ akola nti wayɛ bɔne nti no ɛsɛ sɛ me deɛ meyɛ panin so no wayɛ sɛ daabi obi wɔ hɔ a ɔkyea nti na wahwɛ ne kyea ne ne tenetene no na asa na ne kyea ne ne tenetene nso de bɛyɛ no na kasa no ɛɛba obi kasa denden na Bible no nso yɛkɔɔ mu waka kyerɛ yɛn sɛ control your tongue no nyinaa wakeka kyerɛ yɛn nti no woba nyame mu a na wafa wo no wayɛ abɔde foforɔ nti sɛ nɔɔma no nyinaa ɛsɛ sɛ yɛtumi wɔɔkye ma yɛsu ne fa na yɛduru baabi a contribution on mine. Na you can't pass your no so na no say ye tua tutu so dudu bi ya taxes na ni o mane o ma etini nyina no mo me ye ni na ho ye hu ses ye nti a eno kra na ye wa asudi e ma na so obi betimi a nipa ba akoko betimi aka bibi afa ho a eno nko a ho ama ya the person me be say yes you ntwe taxes me kai some ba ko na me ni krata na me yare na akokeka me Inti me come emergency. If I go or can some emergency or some mammy and you my address. I didn't mean to know. It is how you're going on my year. And me original song for what you call exposure. Women are my own. And then almost say a tourist institutions. How do you wait to be paid? I say you come and way. No could you sack away. It's a matiswa. I'm a bomb pie, say, I didn't tell me pie. The first way is Abraham, the boy, and a double chairman. May you flew. It is so you are doing the Bamamia, who won away. Now, depending on Mount Pacho. Those days, now also baby, our way at the end of Ramon. Who knew how to go back there and pay back to them? And you know, and you be kind, Master said, I'm a free apostle. Now, one more quantity, maybe another American, that on only a web called kind of holiness in to get me about the exact and what to do, exact answer what to do. You know, every day, we should put a miracle lot to the pay. Can see a sway now, they come back. And you know, Mr. Pajero, apostle, the right answer. Yeah, Pacho, mad, dear, some more kind in America, Caribbean, come once, and it's Mika Saka. Yes. The Pacho, they only say, mad, I don't kind of that possible. The Pacho, a no crack, said Apostle de Obeka, said, as I said, Coachia. Because me, meaning Kakra or Mone said, Nancy Bimono. Besusa, na me insurance ninya, Omunya, and from Mammy, na me change Kakranti, a buy and on there say, me yari, nam call the first one I'm calling. Me quite insurance in mine. Me catch a master, me quiet, me quiet the same thing. Me quiet me the move was I'm quite say, me yari, to almost share me and no more yet. Then he said, Juma, any bet here, to name my account, master. Then he said, Juma, the bet here, but a Juma name here. It's a quiet say, yes, and then the chair says, Sika. Sika was so toss 2008, Mamma drew me and suppose 1, 1, 2, 3. 2000 not a hammy.
me say no, me flow I can just say me 50 every month you get $50. And I'm the mark and was yeah, and no one every month be a new tea and me shall say me tia mo me flow no mo come mo tia see and one my midi can't tia extra tram it him tia any food at the mouth it a car ne aka me pussy and say na e was say me no and na me san yare na say anti me ko e no insurance na aba it me say mo yi it's me who said, me who are there? Ask me. Esame. It's no me feel said, who bet me a call. No one come on, I say, maybe say we say, but who insurance so hard? Okay. Me who be so course, and I suppose so many years getting on part of first come over. First come over. But this can Yes, you can. A channel can come and they come and say, we went to Nako Hospital because America be the hour. It's all gone over with the dinner on the court and would okay, any Yaman Kong Kayo. So, what call one nice and go win a day no body. We met to me a year, in Alba. Maybe the meeting, and look on any apostle. Sometimes no more heaven sickness. And I meet you. It's a maybe the other, a carcass, young Cassa. The young ye, and near my woods will figure the share machi 85,000. Doctors, your bay insurance in a year because a senior for the how much year be? How much year 80%, nearly 20% of them. Sickness song. Make off a bear said 30,000 were here. It's a me imagine say me pia. No question. It's that you have a bomb pie said. Everybody more be in good cheers can money. And pie and I'm a banana. See you so bad. True to you money a chair said. No way. It's not my mamma Doris and mum. I'm a catching and say, hey, hospital bay, ba. Where did it be about UMG surgery for him? Me come on, second 35,000. We go for sense care when him. Me nyajuma. It is sense care him the menya. Kakira de mami 800. Just say me sham kwale mi enu so university. Eye just say do baby na. Kwala ne banu we say mami for 500 bra for 600 grams. Jesus. Na so ni nyina me nyame me menya. Ti me tira mama me twene say so me timi ya me bua no me timi twetwa akola yi de dia e wrade me serew bua me it me sa ko hospital ni nyina me ka tra ma pepos me ko ho ni nyina ma me kesi asem so me ko ho no me de na ko so mo yi ni nyina e ma me no mo tena se na me ka se no kwasa me nya dwuma ti ka kro mo de ma me san hwe nkwala me de nkwala ni di ma wo mo check ni nyina to mo hwe no mo say true. The same every month. They make me much. 25. 25 for a while on my PI. Me tear ye, was me by me and Sunny, intimate me. Me just I may, and that's one with my name I told you will be uncovered me. Ain't it young uncle? Any man be a pacuchia. It's all on the bar, ain't it, mammy? I didn't ever see it. And you pure for apostle, piano, the Yama won't play on Concobacayo. Yes, what you were Joseph by Yam or Bacayo. I will say dinner when Yako. What will be addressing a year? Forget the Papa. I'm going to back on that sack of your friend at your beer wool. It is a good idea. With your 2,000 so 35. There are say, when you have a man, one more, the young man to me, amen. Amen. Tia to I man so, the young man so. Or say, what can be so silly? Say, yeah, ebe Kristo adwene e wasumdue mu enti wo kan Romans 8 verse 6 na or say Romans 8 verse 6 Romans 8 verse 6 or say
na honam adwene yɛ owuo na honhom adwene yɛ nkwa ne asomdwie eti sɛ wobrɛ wo ho ase wɔ wei mu nyinaa mu a bible si wɔ deɛ honam adwene ne yɛ owuo no ɛsɛ sɛ firi wo nipadua mu na honhom adwene no a ɛyɛ ɛbɛma wɔ asomdwie no ɛbɛyɛ si anan mu na etumi ɛma wonya onyame mu adom amen ɛna ɔse na ɛsɛ yɛde yɛ nipadua ɛnso so yɛ dɛ esi hɔ ɛwɔ nneɛma nyinaa mu ɛmɛ nipa eti yɛbɛka 1 John 2 verses 15 to 17 Yohane ɛnwoma a yɛdi kan no etire mmienu etire dunu ɛkɔpem edunson First John 2 okay. First John 2 15 to 17 ɔse na yɛn ne deɛ onyankopɔn pɛ ɔse na yɛn ne onyankopɔn pɛ sɛ mode papa yɔsi nnipa a wɔni adwene no nkwasi asɛm ano Baby, I can't even Papa. Love not the world, neither the things that are in the world. Second, If any man love the world, Sorry, the oh. love of the Father is not in him. yeah, ɔse sɛ obi can't go for another. I am fine, and I move forward. yeah ɔse na sɛ ɔse mo nnɔ wiase anaa nneɛma a ɛwɔ wiase sɛ obi dɔ wiase a agya no dɔ no nni ne mu nti yɛni kwa sɛ yɛdɔ wiase nneɛma ɛsɛ sɛ yɛdɔ kristo mu nneɛma na enyame ɛdɔ no yɛ dɛ ɛtena yɛn mu ɔse na deɛ ɛwɔ wiase nyinaa honam akɔnnɔ ne aniwa akɔnnɔ ne asetena mu ahohoahoa efiri agya no na mmom efiri wiase nti yɛni kwa sɛ obi a ɔwɔ ha yɛ dɛ wowɔ wɔn ho as a holiness ɛsɛ sɛ wosi brɛ wo ho ase mi wɔ wei ɛmfa nkɔti hwee one day pɛ wobɛsɔre deɛ wowɔ ne nyinaa hɔ akɔ ɔse yɛ baa adagyam na deɛ adagyam hɔ nso ne yɛbɛkɔ obia ne hɔnom a wɔkɔ a wɔsɛ na wodi padua no to hɔ no mu wie a honhom na ɛdɛ ɛfiri wo mu ɛkɔ agya no hɔ honhom no so wɔyɛ ne ka hwee nhyɛ no eti deɛ ne yɛpere wɔ wiase mekyɛn wei medɔɔso kyɛn wei mewɔ lakuzi mewɔ ɔdan mmiɛnsa mewɔ abrosan na nso mu nyinaa yɛte amerika ha ɛdan ne yɛsi no nkurɔfoɔ na ɛdedam me bra na wɔde yi nanse a wasɛ woyɛ 1 year ne yɛkyɛ owu da pentecost owu da dɛm wɔ bronze ɛna deɛ nam sɛ ke woba no wode plane na ba yi o but wokɔ de ayɛ wo cargo ɛne yɛde ne hyɛeɛ covid ne nti yɛde ne hyɛ cargo ne yɛde ne kɔɔyɛ yɛwerɛ fi nipa werɛ fi ne yɛ nyame yɛ ma no me yɛmfa nkɔ baabiaa ka sɛ yɛi ne ɛwowɔ no ma wo nua bi nwɔ bi ne ɛwodie no ma wo nua bi hu sɛ wodi biribi ɛfa wo nsa bɔnko a na wo nsa nifa nkyerɛ baabi ɛsɛ sɛ wode kyerɛ ma wo nsa hwɛ tee ne nhyɛ nyame animuonyam nipa twɛ sɛ obi wɔ biribi kakra ka wo ho holiness nka sɛ yɛbɔden koraa wɔ ɛte sɛ adwamammo san sɛ baabi a yɛmpɛmpɛn so yɛbɛdin nneɛma a yɛde asetena mu ne ahodeɛ ne nneɛma no aka yɛ a yɛyɛ holiness baabi a yɛdin nyame mpɛmpɛn so nyame de yɛdin ne sɛ nka yɛka ho asɛm koraa ne sɛ nka yɛka ho na mmom no nea ɛhia titiriw no ɛne yɛsu ne ɛwɔ yɛ mu no sɛ yɛbɛsesa yɛsu obi yɛ bɔne a wode akyɛ no sɛ bi a abufuo ne nneɛma bitterness no ɛno ho titiriw na ɛhia yɛn holiness na mewɔwei deɛ I think sɛ yɛn nyinaa yɛte aseɛ nea ɔnte aseɛ na ɔda so te holiness
na ɔpere wiase nneɛma na ɔsiesie n'akoma for ne kra no deɛ na nipa korɔ ne ho yɛ hu akasa nyam kakra bɛtumi aka no Amen. Hey, pray and you must see no origin so boni and you want to be holiness for so your son is see. If you would in your maybe a see who are better no say I'm holiness. yes bonnet no about liquid when are you What in your maybe a see any demo or ban no kata so ye to abonte no akata so no abet them why you know holiness yeah yeah why so we come Osi yesu so ya komam enye ye ntade ne na ne bra eja no wo ona ye mobro humfo eja Osi akoma abubuo no onyankopon wo mpo iti se ne ye hye no ye jai to abonten ye betena ne pepe ani holiness a na se ye wie ne sa akọ ne ye kofa se atuma si ehume leader ehume ho ye ehume Yesu ehu. Emre du a ede na wo beka ye kwa ehe na wo beko mo ye hwe bibi wo bibi mo ye hwe wo ya mi asem Galatians 5 see ye su ye boni bi ade asiesie sa bacho kind of broken na ne enko Galatians 5 verse 16 one kind in area maybe if you do see or say if you say ne onipa su or say na me say mon nante hunhun na muri ni hunam akono echi na hunam akono do tia hunhun hunam akodo do etia hunhun or say na hunhun na hunhun tia hunam hunam akodo tia hunhun e na hunhun no su tia hunam no or say na enyoma mienu yi achia na mo anye nyoma a mo pe na se hunhun de mo nam a na muni imra no ase o se na honam enyuma no da edi pefe eni edwamammo efi ahohwie abosonson elutuo otan akayo ahoyi a egufuo apere kunsun empapai mu nitan ensabro agubone ni die etete sa o se yenu hu na mere bom kokko se die me bo mo kokko kane no se won a wo yesa enuoma yi nya nyankopon ahiyem amen Amen. Ninia se na wo so ti ase o se we mu nyina etimi hye nyankopon ahiyem ti sai na wo so ti ase to Hallelujah. Amen. Yahusiesie no ne week ne bona yakana yentie no aya na yedwen say eno na ebema nipa accept it. That is how I see them. They battle a lot with us. And na madam for bahako a me di we adwuma obalawifo bikunu Ghana na we charity dan kante pa no de aboy bi ato chen. And I was in that time, then I would hear. Now, we say, I'm out chance away in Nipa now. What are you trying to tell people? I was once some corner while you won't pay judging. No, I'm not judging you. Don't you 14 years now, we are proud of why you say it's wrong. Now, we're your mother, a wife. Come on. And I was so pissed with it. Now, be willful. As I've been on the wall, my name is Kasarov. And I mean, catch and say, show yourself on. People read us. If you grab when you're a bad person, by your appearance states who you are. You can't walk a couple of wrong. It's not so what dressing couple. She say, Tadia about your picture. One more damn. Now, so what dressing or bottom floor. And
machine a yɛbɔ no adano bɛyifo bi a ɔka n'anim asɛm ɔsɛ obi bi a wode machine bi botire no yɛkyaagye wɔ sunsun mu minimum da ɔsɛ mo nim nea moyɛ ka monya ɔsɛ no sa wode tuatua mo nsa no mo na nyinaa the movement a wobɛyi so ɔpɔnsa bi di ayɛ wɔ ho pɛɛ ɔde w'akyi yesu ɛni ɛdi ansa mo kɔ abɛyifoɔ ne wɔn a ɔkeka ho so sɛ wo akɔfo abɛyifoɔ n'ade anyɛ no wanyɛ wɔn a ɔne wɔn ni twɛ ka minimu da sɛ sɛ yɛ de week ne yɛ de hyehyɛ yɛ ti butubutu yɛ ti a sɛ yɛ tua ka wɔ sunsun mu ɔsɛ wɔbɛyɛ adwuma saa wɔn ho ano na kyerɛ sɛ you are paying esan sɛ do wɔkɔ kɔ tua ka physically spiritually no you own the devil. Yɛnam a yɛpere nya yɛ asoɔden yɛsɛ kosi da bɛn wopɛ sɛ wonya agyeɛ nanso deɛ ɛde ɔgyeɛ ba no you don't want to do it ɛde ɔgyeɛ na abɛn you want to suffer nti na woyɛ deɛ woyɛ eti ɛwɔ sɛ nipa da ho so nipa mma a yɛte asase so sisi yɛ nipa a yɛ ho so ne yɛn ho sɛ yɛyɛ nyame dwene adeɛ ɛnyɛ ɔbɔnsam na ɛbɔɔ yɛn onyame ɛna wɔbɔ yɛ sɛ ne su ne ne suba ne su ne ne sɛ so. It's your date na yɛntumi nyɛ ne nyame yɛ na de ɔbɔnsam yɛ ne yɛpɛ sɛ yɛ ɛdeɛ na yɛpɛ ne wafrɛ yɛ ne ne wabɔ yɛ no ne su ɛna wɔsi ɛdɛ n'adi amen. sɛ yɛ sisa yɛ su nyankopɔn yɛ bɛn adwene abɔdeɛ saa wɛdi na osutu yi ɔka yɛ emu odu papapapa wote ya na yɛ ogyidi ni afa saa wɔ sɛ yɛyɛ onyankopɔn ɛnwene abɔdeɛ. Hallelujah. Amen. Eti boya no okanya say me na ye medwuma me na eja me bedroom tutu esa me to be so me ba abayo ne de obo na me ni obi kasa obi friend no se me na so na de me motive me mo ana owo ya sorry dada ose oh etira body enchese nyame se ema enyade ni kunta wase enye nyame wase chairman se chairman se enye ade no wo preach no ma nyade a ena me so dabi ehifa ena bible ya tro se ko bouti na menye kuntan na de na wonye ni kuntan no wo na wonye ni kuntan a obi nso bebemu a obeye ni kuntan enu nti na esese ye nyina ye nya akora na titimu kora no na me hu se ye moye na emu ye ni asoden titimu ni nyina me hu se Pentecost kora start na me who said me a motive conro you would one casa amen yet was no sake be you see say ye a gidi for a bearded unbelievers on nyame nie so na gidi bi o holy okonkron ye ni na no o mati mi na no ma ye baako na mo sorry tie nyame adwuma o ka ne ye na so so tim send some one ekam o me etina fedi for ede etina bia eti kai some one on map system batch na yentie nye wo ho eno nko a Psalm 1 Blessed is the man that walks not in the counsel of the ungodly, Amen. nor stand in the way of sinners, yeah nor sit in the seat of comfort, yeah but his delight is in the law of the Lord. yeah Amen. Amen. See, you pass it, it's not ready for Tinabia. Baby, you want it for it here. And you pass it, say, Yamini, Cassia, Yamini, Cassia, you pass it, it's not that, it's not Biao. Yen won't a boom, a yan. If you grab Bible crossing me and yet chimney. Tinny passes are one ground, what's not one will be graduate chimney. At what to a mamma, as a Christian. Or sit on ya. Why you know, no putting up no for Bible, no kind of what or some can be so was in my end day. Ye nip and nipetty and quiet day and your bonnet. It's here no so ye cano,
Your friend says Exodus 23, 1-7. Or see, Exodus 23 verses 1-7. Or see, it's ye at this same and then abone for in need in Sawoso, so ubedi in contompo adansie. As a Christian, see, could you contompo be a more dancie? Or see, the toast was in need in the Padudo echi in Koye Bonen. Then so in Casa Assembly in com in Kodi in the Padudo echi in Nane Assem any. So, Bua, Assem no, what you? No, was I called Daniel? Upside down. Actually, 4 pesa. A crystal 4 pesa. The one you won't hear, well, good to know. Papa, can be your mamma and I'm ready. And I feel Yes, very cool. Now, I can't be brave. And maybe a trail. Now, your minimum will be on the 1 year, and I'm managing Bishop Madi with shop managing on that to me to Tonya Maniama. Bijay, I'm putting me friend and say, we got a shop in you can now one word. Putting the one no fat and ban on him. They are on top crampon or bed top. We get Baba 7 a buy, shop run at top, or mat 1 shop and say, and it's a first nippy. So, by the way, you say, I will say, not a Sonia Miniana. Now we know we didn't come up. Unless you see makeup and yet, we say, Bible me him fun and I action. May who answer, man? You go to me, real horse, and I'm saying, ready. Missing me do an amorsel. It ain't you, mammy, and make giant. Now, Obio was a master, to me, any day, any nano. The real we are. Now, answer me, Tia, they say, answer me, Tia, they say, Unsiama answer. Tama me give us Yana answer, the better TV home. Now me share movies. Me better me phone so, now me can't say my and we here. So when you never bet in your Belma, I will see a stranger me answer. Now I made the whole now, quotation me now, and I'm afraid of panel. But the man I was, what can I say? Now me new says I never read in our Bible. If you are the American say 8 times, yes, you been a time, yeah. See a debate now for so in common, if you forget me up from common, and some are winning here. Hey, the past me say, you know, you know, so. Can I acquire a Bible, make a Bible? So there are some ever try you, never to get 2 animal. Amen. Okay, me and someone was saying Mobroni in so to Exodus one now. Or see Mobroni in so, and Shenani war. Nothing. Oh, mobile or back, but will be paid in the apple. And Shenani said the ocean and in the way. Oh, I am a mobile, made from my name. Hey, wouldn't one for one quack. I just want you for sale cry. And that's what the way. See, as I say, near Nicoya, your Bible. Near to me, see your mother. Near to me, a woman your ma. So obey by a china. You don't quite a befaswa, you bear not to ye. Amen. And all kind of form, so sister, who caught to what thankful, and then she and I nephew said, what from fine art. For no sign, Brennan. For no sign, Brennan. So, who, dear, or chili war, F moon said, or said, na this war I say, she ye, now when ya no armor. Sign now, no, in sign, in sun, wouldn't be a union, Conamon, son. So who say Adibia Sobi and F Mukon, no way Jan Ho. As a Christian, I saw Ban or Bama or Koto or Quason or Koto or Beer or Plan or Dapan channel. Bible so Jan Hokoi or Quasori or no one air Quasorio. Or be crassy, so would TV crowd or tight. So be cast and hot children of craft for one, that one, or Christo news. Then be any word, Bible mean a chest of what would to so do for I foresee for common Louis. If ye, minimum, to be from one. I don't know. Oh, come on. Yes, you can. I tell you, did can't hear me.
na ɔkyerɛ sɛ mmɔborɔhu no na ɔkwasɛm me na mede ne kan mayɛ ho mfomsoɔ bebree na m'ani baa me ho so no na mehwɛɛ Nyame asɛm mu ɛduru baabi a ɛma nnipa no ayi yɛ mmɔbɔ kane yɛmmusa Nyame pɛ mese meyɛ number 1 ne nnipa no ayɛ me mmɔbɔ a na maboa no na wasɛ wo nneɛma wɔde wɔwura baabi nti nnɛ koraa no sɛ mekyɛ sika a anaa mekyɛ biribi a mebɔ so mpae mebusa Nyame ɛno nti deɛ meka atoa so ne sɛ biribi a ɛbɛyɛ biaa yɛbusa Nyame pɛ yɛma Nyame ni yɛ kan wode nnipa no gyina kwan ho ɔyɛ ɔmɔbɔ no afa $2 na wɔde ama no obi afrɛ wo Ghana menhu no ama ne meyɛ sei na wafa na wɔde akɔma no owia no wɔde wɔwura baabi ɛnyɛ sɛ bia obi na ka kyerɛ bibi wɔ hɔ a me ankasa mebɔ mpaeɛ a mehu no sɛ nneɛma ɛkɔ so yi mente ase Awurade kyerɛ me na Nyame ɔyɛ nokwafo no wobusa na ɔkyerɛ me ɛno nti adɔfo no biribi a ɛbɛyɛ biaa ɛwɔ sɛ yɛbusa Nyame pɛ na yɛbusa Nyame pɛ a Nyame ɔbɛkyerɛ yɛn na wama yɛhu nea ɛwɔ sɛ yɛyɛ sɛ nnipa no yɛ mmɔbɔ sɛ wɔte sɛ deɛ sɛ Nyame sɛ kɔboa no a kɔne kɔboa no amen Amen. Ɔsi biribiara a ɛbɛyɛ biara ɛsi ebisa Nyame deɛ